Kuman Umpenin Nana Lamina The Pod. Papura Pehene, Onwani Ebu Hene, Okuja Hene, Otua from Safra Kwapa, Apre de Hene. Aye Okre, Penimfo, Ahimfo, Hemiafo. Aye Nifaman, Ayo Krapiman, Aye Asama Man, ni Obi Piara Yeshemu ha. Ene aye afufida kese ama okrapeman asa ama okreman sene aye nyina ye nimu no okrapem enya emfe ahanu na sanfi a afi yare be hyefen enye sebe afahye bi anasa ofa bi kakanie be hye na mom modern ba ye nenanom boy ena munkunudi a wodi wo okukasimu eya akatama nsuku yenya enyema bi ema ya hoden na yegina so na yedi twodura enu ti denne yehu omahene ewo yembiso so ha yi bijemi di yese we di ne di kan a yenga yewa saman ene ne mpotem yehu omahene wa ha na ekrese enenso yaye inshira yaye ne se den se na ye nyina ye ni mabakosem no emire asa aprobo isha ase no ebinum nwinwi wo hu bebre se amahene aba amahene akọ ye hu se ebinum abo aprose enu ti osusu se dabi ebi ana adwene bi di aprobo yechi nanso ose ade yo ope proye ono na osia oyo ope inkabom ope biakoye eni asube sania ebeya okrapema kanko ni putu bebenti ena oditu sa na moyi enye ye dikan woni famamu ni we dikan akobenkumamu wa ba ni famamu ofia obekogya ase na afi ni aka ni nyinara abakanfo aka nyinara wonanso na kyerese yewura no wa masabe ametra faako anya hwe han na mom otwene ne manfo ho yeda na sebebre yati se bebre se aprobo ya oboyi eye adwene bi no de nam se oribeje insase nanso entisa na apakanfo ye kan ho ana ye bu krapeman nia ekosu biara ye mamote enuti ye besremo se woti asebbi na se wanti amfi baabi papa inso na nkeka bi na sabe emfa hoye ma na emfa pepemu ma na emfa entitimu ma ene nyina ehyiemu ha yi eye inkabom yeden ehyiemu ene ehyiemu ha yi se na ye nyina yehu se apakanfo akoti a wodi wo akatama nsuku ne mo no eye adudukroma a ewo University of Ghana Legon wa ye ho wa ye kyerɛkyerɛ na ye nyina na wotwetwa mu no na ye hu ewo ni fama mu ne kyerɛ sa ba ni fama mu ye di akote kɛse eniema bi bedi ye ho a ye hwɛ so mo mahene a ye nyina di bom edi twodura na ema ye baako ewo okrapema mu ye nyina kai awunasa tokwa no so bai no esane ni faman ankeka eni akoti a ye di wo awunasa kunimu no omahiri sambo nufa man abaso enu ti ni ehwe ayonkofa pa eda omahiri ntem eni ni faman ntem na eyesoronku pra enu ti so omahiri keso ba ha na enye hwe se eyeyedi
ebe mayen ni ukapime nyina ntina oreba omahene yeda wase papa nokware waye nia ebisi da na mini faman so ya ye crowd say ahoden enonyam ni bibi biara ewo say ye de tawachi na wa mamutimi pagya no ye beye na ye besomo da ye mo bibiara pod ya mi shira da bas